Mr. Kwamanmanhene ukwada ka ukwada se. Ntori ne chire nana ne me. Eno no kra e bu Kwamama ya. Na to Kwamanmanhene ukwada. Barima ye kasa Kwaman ya. Ye frɛ ekuro Sekyere Kwaman. Wo Asante Mantim. Na Kwaman efri edin a yenya free eye kwaye eman efise ye man mu no adododie bi ade be se fom bia ba bia no epie eye ade yeye ye man nyina ye kwaye eman broni be ka se efre bi take forest de na nanom be tete Kwaman no ye na nanom aduananom be tete Kwaman no na ha nyina ye take forest ti de odi ka ba Kwaman no obehu se kwaye de ante se ya eda kakraka nipa betima tena amana yi no ana omudi din ne to kwaye man ndi ye nka no Kwaman keke eye kwaye man wadawoma kakra me nipa Kwaman yesi ye free baabi ansa na yakotena baabi Kwaman bia wobeti bia ye Sekyere Kwaman enua no wadawoma ebise ye nananom aduana nomfo no omu free eye Boaman Tirikurom ana be Sekyere Kwaman omu ba no omu betena eye Sumina kese ansana omo ba Kwaman eye kwaye man mu ha nana man hinu nua no de omo dos bebre de dika ekumawu ye Kwamanmanhene nua agogo ye Kwamanmanhene nua ukodom ya uko ye kan se bompata wo ye Kwamanmanhene nua uko asumenya Kwamanmanhene nua uko tepa Kwamanmanhene nua ti aduana ne de bebre ebi kwa akobunu nyina o kakra meka ne se nyame aboa ye nye hene de na Kwaman ne ye pa ne se ye benya ye hene na wabehe kure so amakuru so atumpon enti se ye hene ba na nanom nyina so ya kire ne o man nyina agina tum a Nyankopon ne ye beda na se wodi ye wura ba bedu asomwie mu na ye be sere se ye wura nso ebemna ani ada fom na wabatoto niam a wokuru ma nyina kama ama somwie abakuru nu kakra meka no kakra metumi aka fa Kwaman ho ne Kwaman onua ne agogo ni nua ne kumawu piesie ene asuminya Kwaman na epani ana agogo adinachi ana ka kire ne kumawu ekon a wo mo kon ye atere from ekon Kwamanmanhene ne koye Kwaman se wose wo ka ye fre na otutu atuo no a wonya aye no wona otutu mienu ohene bia tutuo baako na bema de wotutuo mienu wo mokọ ekon no wo bedru kwam na ni nua ani nti wo fa ni nua no tuo kan ne de ho ema wodi si ne bo ekọ ya ena wodi bedru ye ani nti wono ne efre no otutu atuo na se kire no no otutuo mienu wo hene bia obehunu bia no otutuo baako wo kwa trada from ekon kujai wo mo hono wo mo ko wie wo mo kon no ti efre no ekun jai na kakra meso metimi akafa bema ho no na ye kan ye de Israel kra na efre wo no a mo kokon ya wo mo no be pie sum na kese na edi be pie ha se eni nti ye nana entori nimpa no ye kan nana no akwa bebre na sa na me kire se me di ka kire mu se na ye pesade ni pie no ye pesu obi ahu bie na obi ka wakamese media ya meken won say wo menko ame ho nti nankura na ba no mbe hunu bia na obi atimi aka bi eni nti ya bakosem no kakra eye chidom hema meso metumi aka no yo medam ase samuso wam sa akwanya yi na hofade ya mafai no eye bere bi so a na mafanya da bia na mefa ebere bi so a na mefa ene se ebere bi aso se de ohemfoforo e ba bi di ade na ye de ndi ade wi a me ene Kwaman abofo hen a me ba na we sa na yema we nyam de me ho we bi so hunu nipa me ye na ye ho ba ku bi aboa nwoma bi ene aboa ba nwoma ba ya aye woko na so na me kum na me twai aboa ko buffalo kane no na ye suro no pa na o kokora na e be ka kire we se menko no obechew na ne no nimdie ba na broni aye na bullet bi aba menya hunu nko a de a
with him born just 1 bullet e ma ne to de nani ade kura no 5 bullet de wo anya no e se wo sa ba fie e ko no ai oh o chebofo ni bi sa experience wom sa wonye hanchale a ugru ho obechew ene na no kura ya ha kura no bofo baako wo mo prepare na ma na emoja wuo no hwenim ni ade no kura e bi kura da che onye nipa bi wo che ne be so abeso mo hene yekunu e de ne ba wa hemfie e de ne ba ahemfie ba sa no a ye de ne ho ahenso de ba ame ehunu se obi so otumi ana se obi so ye bema awo ha da che no ye tete nkwala no wo ye achi na de amimi ye da che amimi wu akọ no mesumi treni me nana bi ana me ba bi na mesum de se atumi no a mpanimfo de ma mesum de ama wo mo ade ama sa abofra no de da che no mikro mi ho no mo a de mi ye nso betimi aye kan sabre yi aya bafo owusu Bediako asante achem domi Kwamanmanhene na waba betru na waba betai insayeti na Bediako so asujue kwaso bafo owusu Bediako who is the paramount chief of asante achem domi Kwamanmanhene na waba betru na me gusu a chense mu se bi bafo we bretu ni magike aka se Kwaman eye dia na ebo bafo domi Kwamanmanhene we bretu ni no ha we bretu ni na sanso ye Manhene ya oba asante mantemu a Manhene no mo efra asante mantemu no mo ya fe amachi amfo awodo ya ka anon panfo wonyina for akochia sadia eti ti amamre no abusia asante amamre ya mane efe o se ba for ye Manhene and nanom akochia wo mo eye achiamfo de Manhene ti wo mo yuru Manhene because on do you ready mo a me tell ba for do me Kwamanmanhene ni mo a o mo ko hantoma no e de ba abetire obi a na chacha wo ehero no ahene ma no o yi na 9 years si aso saa ni na chire buo ni bi sonko ya wo de ma ba for do me Kwamanmanhene ya na dai o wo di bi ase e di kia ka saa so na du jabo bi ase na ba for do me Kwamanmanhene e ko no ko chire ya amamre ni amani akwa so ba ko ha ne tuma wa ko abonmu ase e di amaye wura se bi te che so mko aka ti en fa ni die ma ni die se no sa na asante mu so tie asante okay ti yo hwe we ni wi ato so ho ni ya wo che nso sa o so akọntoma no na cha no o de 9 so sa e che ni die ni buo ya o de ma ba for do me Kwamanmanhene se de che so mka se yen fa ni die ma ni die se na busuya sa na asante so ye ka no se the equivalent in asante e ye se abusuya anfuchiniye e bi de bia chi nti do adwabo bi asesa na no mhia musa wo ohena wo so chen wo a de ni buo bi ese fata na de amman emman mu se dia esi etie ni nyina eye enadai ena Sekyere Kwamanmanhene no Manhene foforo ya wo ba osi bibi e de ache atenkunya ene oman ni nyina na atenkunya so asi bibi ache no na brapam okomanhia kotokofie mesremeka na wakosi bibi e de ache kuntun kantambo dudu bibi ya santema nyina e wo na bibia enso awie ti mo hwe live our YouTube sabre a Sekyere Kwamanmanhene mu ena ye wo na abeduru asabe ye gine tata mamre kwan so e de no akotena se enti Sekyere Kwamanmanhene ya oba ne mame na asabe
obetu no de ase a kakran mpanyimfo gye abewa tata adino akotena se na bibia akoso asomdwie ekwan so ti abusua sana ti se na makacho no branche ya ono obedi akudie no ana sabe yadem ono na sabe na kwa so oba na edin ekobia ya na dey nsaye no ebekoso amamre ni amani ekwan so na bibia akoso asomdwie
Parce que comme tu as mon mari, I was funny with Any other year, any appeal for Bessie say, the same Casa, or two for Chamacasa, Casa, a gentleman now. Yes, some woman now. Why? I have Kwamanmanhene. And I can't want. Robert, you are. I am a day branding. Debra, what's your name? My Bushiano, I'm going to have my agency. What I don't know, my cousin on the shop, but the more. We are many in our Emma. Look at you. You are saying, I don't know what I do. Yamagana, Shine, or my penny for now for a shine. One shot, and they are we. Whatever, so I walk with none more room taking our money. I don't know for your mind now and no more day in our home. It would be a bar. Whatever, never just walk for another. Sabri, the Uyane, a friend, the Yaman, and I hear you. And you have one, or to us, and you give me, yeah, not for my. I made us for the number. If you didn't make us for you, two versions, Madaroma, Mijana, and your bonidi. It's America craft, a tremony. Kwamanmanhene Sam, about all you ran. Am I you, Wahine? Am I? Tea, a money beer won't be a yaye, a patamsa bibia yaye, and then I jaha, Yasafo, yes, sire, a mano, Madaroma. Sunday, Kwamanmanhene Sunday almost say, and very similar Kwamanmanhene and Semper to you. They were about him, Emma, is a granty. I saw my son on YouTube. I'm back with a penny in there, which is Emma, and the Bishop of the Kwamanmanhene, and the brass. So was she Kwamanmanhene for no such for. Casa, my henny. They will say, yeah, Mukine, and their commercial henny. Santina Bishop, as Antimane, and Nafi, and cited the Bishop Kwamanmanhene. That's for the number. I mean, now, and if you are more fancy, good dinner or more food you, or manufacturer, whatever. It's good dinner to Ebenezer. I'm a Kwamanmanhene. Yansueti Ashita Santimamu. Country Miss Original, Massive Nesse. Be fear nanny. The quality of whom is soon after the war. I think a year of free. Yadishi me and our young. Say. One woman, young Tipa. Am I him also came. And away and go. Yes, sir. A branch will pay. There was sorry I would be we agree. Gramophone. And then none so dear. And so, Miss Row. To suffer one, num pipe bomb. Money, young pipe bomb, the Sasre is a man. Nasamuano.
Ya mi wura chame. Ya me kan say. Abrancha wo bai. Kwamai mi ame ba enche ba kwamai empoponso ne ma bi mprenu ni. We kwa do hima be kan wa mna ya miensa. Yes, then say. The ananabi kan wa ha no. Efutuo bia wase wo hia bia free sofo ba bia honhom ni bibia wo bia ko hwehwe bi na fa bo mo ban ko hwehwe bi asem bi obi abeka kire obi aseti sofo kaseti grebo kaseti akwala kaseti ni wa sofa to ho makro ba ni obiara e wo krobia na dia besene twem akono minim se wo de ebento bese so ayi ni bi kon dia man. Mimi akitwana ya meka show etiawa se Debra opa kunya no ba me ho ma odu asem betu manim adatoa mia na me baaye ele nyamia ya dom asantimawura de ko no ho nya nyansa na botre de ahwehwe bibia amane adefefa ye hu yehu de meka chro ne se madi wanim nkunim de aba afutuo de mesrew de ompanyefo beka chro tie o bai emasa tumi ya obenyan ensesawo emaye di wanim ne yankoni ho mi wogidie wo munti uba ya mdi wachi show se obi bia baba won chan de no wota we I de no won ta we I ne nyina mo be baako na kwa aman ame so asanteman Mr. Twedi ampo said yes here ma nipa bebre kan say o madi ya ono ebi nsi bio na no Mr. people ene wakasa adaruma yesre sele na nana mosre enkabom saa na yesre se oba obeka kwamamman abom sabi de ko so nyina na ye busua tisamri busua no aye baako yesre se obai achiame na ne ye be ye adwuma ene hu so tumfo achiame ba saa ma ne nya bi wo mu a achiame na ye nya amane no tiesra oba achiame ne ye be kyerɛkyerɛ amamre ne amane a ye be kyerɛkyerɛ de bro ya so bia ye ma otumfo achiame asonsi ti oba de be tutu de be hyehye bia na wati achiame otumfo achiame adaruma ti yeso yesre se mo mane si bi nkyerɛ mo yesemo otumfo achiame e ba bebe kasa ama no de akonye no ama no odawoma tie Barima, Debra, Bediako, Boateng. Barima, Bediako, Boateng. Debra. Madame Gasson. Bediako. the other Roma. Who do him pick up Yampi? Yampi pick a crama.
ase Barima Debra Bediako Boateng also nano ayewo Kwamanmanhene Letufu aka see me guys ama nado mi Kwamanmanhene ya so what onso tufu na Sekyere hene tikuru mu hene mpaka mahina manishine mu mwafu omu nyina shine mu fo ande ka se mu bi e kasa ebire no ti aye tutu omu ya ma wo no sie ni ye na enkwa asopem na ko se ebra uni asem bae no ko tufu ma utufu kan se Kwamanmanhene fo Mona mo manche na chilepa ema chance mu nyina usi na meka so Bediako na ndo ka se ma no ana ya itu no fo se o ba no o ma onye mra nke sem ma me akunya ya ko se ye manhene mu emra nke sem na onye ne mpanimfo no enye ba ko fujo ba no bia o ntie na so pe enso Ankobasa utukaya no na baby a obibia okora na onkra ebedi wo onti hinene mpanimfo nsia mo pa ehon cho no tumfo se nhwi ene wo so wo ba se unua ene ye wo koye no wo ma me so sani ma wo no so nti asampa na dawo so enti enne man so ko ma o pasa ko nya obidiri nya tikitwa hwe enne nyina hwe wa mra nya mra ntese na bo sha beni o ba no na oni wafa enso ndi ye efia asem e kan no atwam enso fi do besi apatemu no na bia bo sha beni won abushie ni nyina ra na mo ye ade ba ka wo nyina bum so ka wo nyina bum a ohini be kama na ebom se wa nko mo nyina mo na titi mo ba nti nyina ko na ebom de no makonya empeni nsem te afram de mo ko ye ya nti wa man nyina wo ni nyina ni Bediako no ne me ko so wo ni nyina la ne an ye biaran uhuni beteti bibia na mpenimfo na so betanchi bia no tie na emom se nyese bia wo mo kira kwankyere nya na kwa akutiso se bibi kire wadwene a utihye ensuase na acha me ne no afre na obisa ne atimiti bia se wada eba ye wuni se be ko so utumfu enim ema yi use wona se wo so wo fa tumu a ye yi le mi jasanti hinenim mnante ne baba mnante ne baba nyina ta wo chi be mu ye ba ni se mo ye no se de na wo mo ta wo chi se na wo mo ye no kwa mo mo ye tuo lo so mu dide wo aba chanzo na san ne Bokasi amma se buga sum Kwaman sompa e de no pre e bu Kwaman ojun fo se se kusa na chiko me mo na mu ti uchew Hey, yes, I'm going to go to Simon Quasia in a chip. Come on, for Yeah!
Achiame. Untri ni akwam. Mare. Adontin. Binkum. Ifa. Tana Jasefo. Mse Kwamanmanhene ukwada ka ukwada se. Ntori ne chire nana ne me. Bema ocheda ko nana ne me. Bema kodia Debra nana ne me. Ade ntori nimpa eye menu apani. Ruchu ochi Bediako eye menu apani. So pa me nanam so Kwamanman. Na Kwamanman so so mo. Eno na me. Barima Debra Bediako Boateng tosu me no me beto aso. Se me see eno no kra ene be bu Kwamanman. Se fa me see eno no kra e bu Kwamanman a. Na to Kwamanman ni kwada. Sekyere Kwamanmanhene continue. Mr. Kwamanmanhene ukuyala. Kani ukuyala. Se iwura wa be. Beba. Bojo Boateng Debra Bediako tosu yenu. Sompa bene sumuni apani. Na wa be. Sa sompa no ana mbeto aso. Yesa ma so sompa. Na mi yo chi yo cha. Na mi to be ba wu.
What's your phone? No qualify. And I could do Bimpo as Yama. Bema, Tafo. I'm Sammy Siwamao, a France. And then Sammy's here, dear. The Sebema, who are a two. Says some pa, the phone, the Tory, no watching. I'll be woman. Safon, and I made 12. They say, what friend man up? Every year, I don't do. And soon, that's my ma, the two who your friend and I like my mouth. The football this one, I know the Kai, and I never trust. I'm a lesson. So, friend of her, every year, and you may never. So, friend, I'm a damage. Some they are my this in the army, they are my own daughter here. The so good I can't quite say. Oh, friend, I'm a pound. Every year, the sumo, the Bamishami, some mamma took my mouth. You will be swap. I have been Nana Kufiama. Oh, my son and enemy. As some part and now some yet, and then a bloom so. Barima, what out of my group of them and of power, a real. That's my ma. I'm too far. Midday, Nana Odro Gamra, Mitosu. Kwamanmanhene is your favorite. Many did that so. Some pa, but I was some Kwamanmanhene, baby car, because one has the mind. What ben, and I'm back to us. Over my pa, and we are, and you let Beba, you say, me, yeah, over mamma, the two. Yes, your mother and pound. You see, Nana Wukwada can Wukwada say. Some farm in an animal edition. Nana Kwamanmanhene, and one I made that one. Then, who frame that here and not pop. And I like to come on, man. Nana wants to go there. My he going as well for him. Some but there's some authority Appiah. It's why I mean, yeah, it's not Bema. I can't say off them and off. And I do. Let's have our back. That's why I was trying to cook the guy. And I'm my Appiah. Me and I'm sorry, as Rassahini. Some palm, medicine, Tory, Nipa, Tory, Archery, Appiah, and I made sure for you. So, them out from me and Opa, and we are, and I do. Mr. Ukwada, sir, wouldn't happen, and when you want to say me,
na me de som no wa bai eno a me to aso e de aso mo wo si ame ne me wo pre ma no pa awia ana de de so mo a eno wo chichire kwa na wo ehu ti a na me fu kwada Ochame Osumensa and America say. The slow kwada, a cow kwada say. Some pa with the song in your baby and our baby. And one of the to us all. Ochame enemy. So we know that's a whole 2 1. Dama fada oyiri pagi asuni. Chami fatures yampofo. Esompa edi asom ntori nechi akonyo. Sa asom na de ba be som. Barima wabai ofre mi anopa. Ewia. Enumra. Ewia mo nsuomo beba. Adaroma. Isai eyanye. Se ofre mi na mama. Sebe ma ukwada ekase to be ma ukwada I'm a fool. Now I'm for my in a chairman. One common what am I? As you tell my chairman. I should have my say that why? I don't my people so my chairman. Whatever, I should have my chairman. Ora wa na go hene ko ti hene na ti na mu a ko ti hene agora wa hene de ja se hene ni si na mu watch out. Adama agora medbase ba panyini ene be chia on. Oh ya chia ya ko chia bas. Ene na sinemu. Na na sinemu. Nache. Apa ko chia du ba. Adama na ya be hene, de ja se hene. Na ya be hene, ene chia me. Chairman Jenny. Now I have a chair a jas in it. I don't mind a chair. Or I want to find a chair penny. Chair before. Whatever, not to come here. I'm never for, now I buy, not to come here. And I do my name, Bokum for, number come for. Whatever, that's a chair,
Nata for hine, the bonkum hine. Bonkum for buy, and I'm buy. Now, Bama Kumayuni, the summer in head to her out here. On the best Bama 9. Odama, Nasunya Hine, Omana Chiame and Aquam. And I tell my neighbor and the chairman at Chiano. Nasunya Hine Chiame. meka kyerɛ Sekyere Kwaman ɛne wiase nyinaa ne sɛ yɛda obi biara ase obi bia ofiri atikyi ne bɛntɛn ba yɛ biara yɛda na ase sɛ o ma bɛboa ama bɛma nsuayɛ no ayɛ kama saa adeɛ te na o mote sɛ ɛdɔn biara ɛbɔ wasɔ da bia mu a na Sekyere Kwaman ɛna yɛda ase wada roma kakra ɛbɛka no no yɛda nyame aso sɛ yɛba yɛ bibia nsi wa ha atɔrentɛn bia nsi wa ha bibia yɛ kama edi yɛda nyame ase sɛ bibia yɛ kama yɛda mo nso media nso ase sɛ mo bɛ capture bibia ma ne yɛ kama yɛda mo ase pii kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mogyabu onim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nye yie bio tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa nyansapo aboa ntakra na ma ne yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa wada woro ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ni din de obama
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame